Akwadwofoɔ kontate ankyɛn o. Hwɛ na kwan ne ho nyansa. Oni otitiriw opanyin anaa sodifoɔ. Nanso aboa ntate asiesie n'aduane ahorow bere mu. Na ɔboaboa n'aduane ano twabere mu. Akwadwofoɔ, wobɛda akosi da bɛn? Bere bɛn koraa na wobɛsɔre afiri wo nna mu. Ɛtɔda bi wɔ abrabɔ a yɛrebɔ yi, sɛ yɛmbie yɛni na yɛantena se na yɛmmusa yɛn ho sɛ yɛabrabɔ no a yɛrebɔ no ɛfiri yɛn ankasa yɛn ani ha ne yɛn akwadworɔ. Ebere biara yɛde bɛhyɛ obi ɛwɔ abɔnten. Nanso ɛtɔda bi wɔ hɔnom a nneɛma a ɛnkɔ yie nyinaa ɛyɛ yɛn akwadworɔ ne yɛn ani ha. Ɛwɔ anammɔn bi a na nka ɛwɔ sɛ yɛtu nneɛma bi a ɛwɔ sɛ yɛyɛ nso yɛanyɛ. Yɛhwɛ mmoa a yɛne wɔn mu ti fie, yɛn nkokɔ, yɛn nkra, nkura, ntɛfrɛ, mpo aboa ntatea. Yɛbɛhu sɛ wɔn mpo wɔsɔre da biara wɔpie adi ɛkɔhwehwɛ deɛ wɔbɛdie, deɛ wɔbɛnom. Ɛbere biara wɔwɔ biribi a wɔreyɛ. Ne nka yɛn nso nipa. Sɛ yɛanhwɛ saa deɛ wei yie na yɛanyɛ ne saa, yɛbɛka akyi wɔ abrabɔ yi mu. Enti anɔpa yi, sɛ wabɛma bu, sɛ w'ani aha, sɛ wabrɛ sɛ woyɛ biribi na ɛmfa a, mesrɛ wo sɔre. Keka wo ho, hyɛ wo ho nkuran ne firi adi na kɔhwehwɛ adekodeɛ a wode ato akoma so ne w'adwene mu.